Abɛbuo mmaako mmaako dunum a wontee da. Momma yɛnhyɛ aseɛ. Ɛbɛ a ɛdi kan, ɛbɛ wei mpanyimfoɔ bu de kyerɛɛ mmeranteɛ. Wɔde kasa kyerɛɛ wɔn. Momma yɛntie bɛ no sɛdeɛ mpanyimfoɔ kaa no. Mpanyimfoɔ se, wopɛ sɛ yɛfrɛ wo agya ntɛm a, ɛna wofa ɔpemfoɔ mpena. Wopɛ sɛ yɛfrɛ wo agya ntɛm a, ɛna wofa ɔpemfoɔ mpena. Ɛbɛ a ɛtɔ so mmienu, ɛbɛ yi ɛyɛ me dɛ, ɛno nti tie no yie paa. Mpanyimfoɔ se, wo fie bɛn nsamanpɔw mu a, na ɛnkyerɛ sɛ wo na wobɛdi kan awu. Wo fie bɛn nsamanpɔw mu a, na ɛnkyerɛ sɛ wo na wobɛdi kan awu. Afei monsan ntie deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Abusuafoɔ kyɛ wo katua a, wɔn ani nsɔ wo mma. Abusuafoɔ kyɛ wo katua a, wɔn ani nsɔ wo mma. Ɛbɛ a ɛtɔ so ɛnan, hmm, ɔdomankoma wuo, sɛ wofrɛ no agye o, sɛ wofrɛ no ɛnɛ o, wɔde wo bɛkɔ. Ɔdomankoma wuo, sɛ wofrɛ no agye o, sɛ wofrɛ no ɛnɛ o, wɔde wo bɛkɔ. Deɛ ɛtɔ so enum, ma yɛntie na yɛntie no yie paa, ɛfiri sɛ ɛmu dɔ. Ewiase a yɛwɔ mu yi, sɛ yɛsi Nankwase hene na yɛammɔ pɛtɛ amanneɛ a, na kyerɛ sɛ yɛamfa amammerɛ kwan so. Ebio, sɛ yɛsi Nankwase hene na yɛammɔ pɛtɛ amanneɛ a, na kyerɛ sɛ yɛamfa amammerɛ kwan so. Deɛ ɛtɔ so nsia, tie me paa. Yakubu ɛdɔkono nti na woretwi moko a, wɔse gyae na wɔde nsuo bɛhono. Yakubu ɛdɔkono nti na woretwi moko a, wɔse gyae na wɔde nsuo bɛhono. Ɛbɛ a ɛtɔ so nson, ɛbɛ wei ɛyɛ me dɛ ɛfiri sɛ ɔbaa ahemmaa bi na ɛbu kyerɛ me. Ɔbaa ahemmaa Adwo Akyaa. Wɔno na ɔkaeɛ, wɔse aberanteɛ bi a yɛfrɛ no ɛyɛ Kofi Amoako, n'asɛm a ɔkaeɛ nie. Kofi Amoako se, ɛnyɛ me na mepɛ aduane, na me yafunu na ɛha me. Kofi Amoako se, ɛnyɛ me na mepɛ aduane, na me yafunu na ɛha me. Deɛ ɛtɔ so ɛyɛ nwɔtwe. Ɛbɛ wei ɛyɛ afutusɛm ma obi biara. Tie ne tie ne yie. Ɛnyɛ deɛ ɔtan abotire bɔ ne ti nko na ɛdɔm tan no. Tie paa. Ɛnyɛ deɛ ɔtan abotire bɔ ne ti nko na ɛdɔm tan no. Ɛbɛ ɛtɔ so nkron. Ata ne ata ntena hɔ ma tawia nni adeɛ. Ata ne ata ntena hɔ ma tawia nni adeɛ. Ɛbɛ ɛtɔ so du. Tie me paa. Onihafoɔ se ɔdefoɔ yɛ okontomponi. Onihafoɔ, ɔse ɔdefoɔ yɛ okontomponi. Ɛbɛ ɛtɔ so du baako. Ɛbɛ wei deɛ, ɛyɛ mmaa no na ɛreka kyerɛ mmarima no. Sei na mmaa no ɛreka akyerɛ yɛn. Mpanyimfoɔ bu bɛ no sei. Ɛnna mu bɔhyɛ, ɛnyɛ ɛka dan. Ɛnna mu bɔhyɛ, ɛnyɛ ɛka dan. Wotee paa. Afei momma yɛnkɔ ɛbɛ a ɛtɔ so dumienu. Ɛbɛ a ɛtɔ so dumienu nso nie. Sɛbisɛbi, wokɔ kuro bi so na ɛhɔfoɔ yɛ nkwaseafoɔ a, yɛ kwasea bi, na wɔdane yɛ nyansafoɔ a, woadane bi. Sɛbisɛbi, wokɔ kuro bi so na ɛhɔfoɔ yɛ nkwaseafoɔ a, yɛ wo ho kwasea bi, na wɔdane yɛ anyansafoɔ a, woadane bi. Deɛ ɛtɔ so ɛyɛ dumiɛnsa. Nsa nnuru yafunu mu, ɛno nti na emu yɛ fi a yɛde bɛntoa yie. Nsa nnuru yafunu mu, ɛno nti na emu yɛ fi a yɛde bɛntoa yie. Deɛ ɛtɔ so dunan, aboa kwakuo nam tweapea so na ɛkɔda, nso ne se aporɔ. Aboa kwakuo, wɔnam tweapea so na ɛkɔda, nso ne se aporɔ. Deɛ ɛtɔ so dunum a ɛtwa toɔ, onipa bɔnefoɔ ho nkrabea aduasa. Onipa bɔnefoɔ ho nkrabea aduasa. Meda wo ase, me din yɛ Teacher Poku. Bɔ mmɔden sɛ wobɛdi m'akyi wɔ YouTube. Afei wokɔ ɛyɛ Facebook a, Akan Proverbs. TikTok nso, Teacher Opoku One. Di m'akyi na yɛnsua bebree. Nyame yɛ adom a, da sɛ nnɛ yɛbɛhyia. Bɔ wo ho ban na hwɛ wo ho so yie. Bye bye.